mama kama sem. Sika denti. Mira. We dey me tell me na chi kakra. Hey, who tell na chi akwai? Anya se bia me tu kwan yo. Me nko batatu. E mo me ko ye mantem ho ye. Ah, wo me ye machine na ka ne sai. Me ko chinchiri ne mahwe. E bia na nanu be ya adom. Na me pia. Na makɔhye obofo bi. Na obofo na hu me mabɔ. Na ma me bibi kakra ye. Se de be ya ohaw ne su ne adwenwe ateti bebrebe wo fie no. Etu betwa. Duwe de mesrew. Wo de sana na fa Bible eta machi. Mira, eno anu no. Empire we nko a de mebo ankasa. We ya na me hwehwe o. Na ire bia ye hyedem na me kosre, me kom papa ho, we si me kom madam fo se emwa. Echine bi wunam ho ane de ense tenetene ho so. So when you adwin say bi dia. Ena ya de papa. So that was me say wo de akoma pa. Ene honhom papa ta machi. Ko ami ko yi. Me say ye de am de ni je beba fie. If you say anoma wo he o chest from wajibo. Sa. What you say? Sa. Ana sebi o so le ana metewo e kina meye ade che meye no ni na enfa nkusi Na mren so ko. mren so ko ana eko to die se de me kana ompa ye ne se na na meta mechi na me nkom la em se de ai free na eko ya die ye besere why asha send o ma me yemu shim dodo o de bi ni ma sheda mate nti wo de me nkobo na ya hoboa na chese ebi me kwa me kwa no Aye, wanya no monyo. Abwesika mama kama sem. Sika denti ni ekanya etafe yensa. Anokwasem ne senye se ohenti dono ba wo hunu. Aye mu mienka. Olanche. Atu de minu ni nkomo aka. Bebato, tu fiku mo ya. Ya na mifu. Bebato e frame nkroma. Na mifiku ye to so mienu ayi wa ase. Bebato me padwuma ye. Na me so me bisa wa se bia woni mo bia obetimi abo am ya. Adwuma. Bebato ayi. Adwuma se oh se adodo. So me nyeba bia nka ma akododo kakra na. Obodo. Bebato ayi. Nindo. O me nindo pa hwe me se me nyina, me nindo so ma do. Ayi, aha. Itu mafio. Aha. Penina nhwere. Penina nhwere. Wetu abo ame o. Ma ben na opa pama. De ko ayi. Anafo ho. Ododo on ma so hwe penina nhwere. Kra be kiro. Sa. Ti ko wetu abo ame o. De kana to den. Obabua o. Me da se bia so to. Ai. Me da se di ma koto no. Me si ade mi nimu de so to de mi pusa on be chere me on so bia o bia ati ide ka to me da so me da so ana no isra ina fa ni mi kwa ko hwehwe no oko da cha to ko ama ka ni oko da cha oko am da to me ko we se mu hu na wa me da so pa oko me ba to ai Aye, wanya no monyo. Abwesika mama kama sem. Sika denti ni ye yo mo nko ba ye ba to mo ye ko mo nko bo tra o ti fie sa o de ba me do ye fie du o ai na do ya papa ka do ye fie du obi ye o go o pie me de o pie kokoro mu akwa yi ase me me ye fie ni mo o gwa ro ko aye bia ni eso ana o ba ko so me nko ala usu usu bia na ye obuzani ana obuzani na obuzani nko ye ni eko mami ke uti kumu a ayesi a kobi nanso wato obi fa baboa no buse ni nkwa ye ne yeko no wasari a wati fie saa de unsa hye o demini famu a wato ho ago oh sorry atwede me chamo kakra oh ajo so ajo bia me ba to ai oh kwa to so me ba to ka me re janti oh sa baba le fa konya chance na oni ho baba se woman man na ni duo matisa
Yes, Mama, so Baba. Oh, my. That's what I say. Yeah. You're going new. I'm really the buyer in your one. But your friend and Chroma. Miti a crana at also me no, Honamity. Oh, you. Hana, may pay you my. And I'm in the name one of the share brand TV. Busan, not in the chairman has a midnight junction or not, or then I will fool near Safia, or how long for more yet. And to me that, no in this one. Papa from you. That's why I may pay a park a crana, Medina, and I mean, didn't have a buy. That's it. Faccia me wa. Oh, mamma, yes, you are. Faccia me na sa na oti. The wedding tonight. Sa na oti. Ono kwa na wo fia woni nua be ma ho. Adekoro ndi wo hu mema. Na se na leje ho. Ana bi obia. Ma be no papa yo mo dago. Na kwa na beda. Ese waka mi ranzo woni ho. Wa pie. Nti ende obekọ ochi. Ya na wasaba. Oba nso amebo na mane adwuma de owo bi mfuo de owo bi a ope omo be ya ma no iti waba ye oba me nso mebo na mane so ate ti ya na wasaba that na oba chenka me ma me ntwe ne ka bia ma ni ntwe wo de ma bia okọ wo cha yo o tu kwa kakra wo cha na o mai onya mai o ba cha ma o ba we bo ba bo ntu kwa yo okọ o pie o ba Finance minister, why? Because I want to answer, and you know, no my. This one now will be here. It's what they call now. Yeah, no, Sam. You want to tell me, Mr. Quana, but to meet you a better. But you are better. What's what number one run out? The answer teacher, I'm going to let you be about the dance. Let better. Hey, yeah, for a dear cracker. Huh? Yeah, for a dear cracker, sir. Oh, it's I say, so. I saw no crowd in the cemetery. It's not about you. Because I can have the better. And I'm not so kind. Marco, no, hey, and send me. Oh, are they? Saya berapa nak? Dapat. Oh, bebre. Oh, bebre. Ya, kau berapa? Ya, berapa? Yo, minasih. Why? Nano saya semua saja sudah nak kuasa manusia. Nawaka. Ada open ana. Open. Memang mewah. Odo napa. Sasa no kwa fasa ya ta nema. No fe. Ansana na nitro. O bone twade. Ansana ya pe be ma. So sili twade anza. Ya ho ya fe. Ya fe. Aha fe. Ayo. Ni do we bi. Mema no mewa. Menye na mema wo mewa. No me na wo bi. Sawa. Ai, so pe no kwa dia so ati. So be ma bia ba fia ya nya sa di wa. Aye, when you no more, you know. Abwesika, mama, kamasem. Sika dentini. Mira. Hey, catch up, say. I did be any via San and Anamu. And no, they are no correct. Also, some time to Sosa and come in the says I mean, the Kabapusi. No, make us to an amount to an amount, and say, dear, may how. When in and Uncle Sharp Lanty. Sharp Lanty, and I'm so the video Mayako Kuduna, Mabu Sharp Lanty has a friend. Oh, one also what Jamie Officer. Sir, just say, let me the two and you say, may play my man antidantia, I'm so Lanty to get money anymore. When you didn't mean Tinko, she you any pabone for doors. Oh, they will do any pabonini. Then if I want to make us in an horse, sir, then with Yankasa. And now what's them up a nibby home? Or penny put your semi con on coy. Nano Casa yourself to come in Fieno. Now, Professor Dana, such a music to Papa or the four. Sir, I asked of Uncle Pure the 4 feet. Shannon, you for Fennel. Eh, we'll have a dear 5 with an area. Sir, I make it so. Nana, and yes, I'm good one.
No. Na ekosi say. Na mum je umuni se me kwa na mango to papa no. Koto ma me na. Me ni di nkomo. Oh, Debbie. Ma me so jimi ofa so kama. Ana baba bi mu fi ho kura, o se ne ho anika, ohu me no pe ma asem. Me gidi kwa se ne baba na meboa, ama me saka ma. So, ye kasa nya wasere me kopa bibi. Na wo kopa adwuma, wo na ne baba ne ntina wo kopa. Ne baba ne dia me dia enya sebi awale asba na pass me David. Omanim neti. Onu kwa na nim neti na we ne kwa ono no. We ne ye bia ne ye bia. O tumi so ono kwa wa. Se adwuma no mo so mo de ma wa na ase den. O se me nkomla. Ni ku se ni ku ni ko be ma. A o benya adwuma mo aye. O so de be ma me. Oh. O so mo adwuma bebre ho a enya din. O de be ma me. Nananom. Sa. Nananom. What? Nananom hu ye mo bo. Ye, madam ase. Ye mfa maaye, enso edie mi wa rehemu wo mu se. O ma ne mpaye ho da. Sabeka. It was it. Nananom ya aduma de chi amemra. The ba. Ye bia no. Obeka kire me. Am aduma bia me kedi o de be ma me. Am ma ye. Mvra. Ti no, de wo mu ne maka kire wo no. Mvra. Ede mpaye bo tawa chi wate. Bibia so na mo ye. Beyi. Na das. Ya me ko se wo ku ho ma me pa. Ano so be show bo me sibre be ba me so be kum ho ama. Se wanye ne sa bende. Na minim je be si a e betete me no mi enu ntam da. Na ohia kura no. E na ye do aye twan. Na se na nanom ya do no pagya me esi ba bia. E na me no ntam tete. Esi da e na ka me. They say enumere say dey na yedi. Ase me so no aboso yo. Se nkwan kakra bi na. Nkwan na hwegu. Aye, wanya no monyo. Abwesika mama kamasem. Sika dentini. Ya. Utia una chika krai. Abante bia dipia abusana sa abamprensa mo. Ada so na mani. So tukuro ya kwa yedu tumi. Na opewia fu na wagia wane na yajuma. Ante so wabisa mwa na kire no se oni obi a wo mfuo wa ha se so pe obi a onene be ye adwuma na afom dwuma se obedodo na fom no se adopa da bi wo betena wo nchen no ne wa ye afuo oba ye kora pokora na nsa so no kora na obi ta se ye ni aduane wo ho se wo ni aduane kora Abrante kro na ka no bae se na nkoroma se na wo ka no kora na Nika chan se omra chana wa ha no se ni oba ode ni kuku ne kaka beba. Oba preko. Ada ni ho akire no sa. No ho de o sha akire no yi. Na o he na o dia o pe adwuma de. Me hwe ni pedia ne dia obetumi aye adwuma. Okode. Ura. Me de me hwe de ni how bibiri. Ni nyina ne sese Seven previous as wo no ti ase se wo ni wo hu no. Oh, me de ni hu no. Na ni age no ho adwuma no obetumi aye. Ene me kana maka ne se. Me de hia metitu ni se oyi obi a utimi se oye nsiyofo. Oh, oye ahodenfo na so odefo. Seven previous a wo si a obetimi se wo do. Wo abatire. Wo abatire obetumi atwa. Owo pajuma din kwa dia na mfo idie nsase idie wa wadi tua beka se bia me dwama nu say minima na me ka kire ne say anu a de bobosia na ya na edi tua e say wo ba ya de ahobrase be e wi eche na ohura gire kon so ene de nya adwuma ande me kura nka me ntwema no o si wo nya san se ni pa no so wan so na hwa wo hunu se mpa yin so ankwa ma hu se kura mojo me se de misi bre ya nsa na me nya misi kaji bi atoto nsase ne sa nyoma no me manfa da ho gono na o se oba ya twunwa so ne mema goro so etan yo no ade omo ye dey ele se de twunwa di abrante agoro na twunwa asana boje se no na misi nyasa na twunwa pa na pam na misi nyasa twunwa na me bo nde to ye na okwan na mbisa se twunwa se ma minya okwan no akoja abrante ne kwan e papa de wo mfuo
Nti ya brantanya so de be mo bi. Ana twumu akeka nyina kire nsa. O ka kire no. Na mebo, mami samra ba chike. Ebra na wo se wo so abrante na bodwe sene wo pa na pa wodin san nam su pa na pampam. Abrante no so ye dey. Oh, Abraham, me kwa de me ka kire brantanya se we. O de na buanfu. Me ka kire se we woni nua be ma nti wo me ma te ya na ye na ndie. No no so se sa no no so woni ya ma sa. Wo kwa ye ni mo me bisa twunwa se twunwa wa ne je no. Wo se ya opese wa ne na wo. Ka me be wo bebiri. No. Na te se twunwa Se na me te twunwa wo ni mo kwa fa so ye ne me ma. Rema na twetwum. Wo de ye nyina nsa abrante ro beba. Anya ho na ma adwen wo. Na emum no. Se de eye adopa asem na. Se woni ho na ne esi ye nyina na me bo wa ma. Ma fa no me fancy o. Na be ya wo ha na brante ne ba twunwa enkogoro no ho sa. Aye, wanya no monyo. Abwe sika mama kama sem. Sika denti ne kan. Na chome chao. Na mami we. Mami. Mami. Twunwa. Bra. Obi ro. Oh. Oh, mami na wa so dia. Mami ba chome chao. Me je so. Ba cha ko me de. Oh, na no ma dum ho ye. Na wo so ye. Na no ma do me so ho ye pa. Yo. Na me mu aye nti na na. Ba cha. Eye. Enro oba me bo na mane. Maka kire no. Adwuma ne de den awon sabeka. This so oni ne ho adaje o. Oni ne ho adaje we wata pie. Enkrofo si ya gidi sika ne ya bobo busia ya ye ntua. Na no na sa ya kadan o. O sore o dan kasa ne wode ne nema kwa chima. Na ya firi ya ntua. Ndi ne woni fie. Nyame adom oba me ka kire no. Se da be na basa ba. Mama na twen. Wo de tena bra. Maybe a cacao. Yeah, was something. Ntichina no mema na tena wa twen wai. Na wa ba jimu aye. So ati. Ndiwa me na hiba na cacao. So ye na cacao. Eh, been a bit. God so very cacao. Ka be ti ama na. Hey. Tu ana na. Abe. Matona. Me na body bia enkofi na nkototo. Ah. Aje so fi o honya kura ho. Ma me nemo mo nti ma me. Kafra. Come do. Ma me no one ready ani. Ma me so de bibia ni ha. Nti yabude nyame adom ma hu se wo ho enye na bi ni fie. Tina ba me he wachi so ate. Papa na mama na twen. Ma ba be jimu aye. Ate do ba me sere wa wo de anu ntwem na. Me se mama na twen. Why? Aka se mama na twen wo be twen so ate. Nti me ba me fa me bibia na nka wakwache me funu makoda na. Oh, what is all but so no de wo kro ne na che so wo bibi o de be ma wo. O na kan de o. Right. Ehia ne se wo so ba ba ni papa. Wo mo se na me ka che o se bi ne mo bosia e beji ye na no e de ba ye. Nya sa no ni na etia ye. E se oni o beji o de da fom. O sori no nam no o dan ka. Esi a wo ba yi a wo piri, wo ba brɛbrɛ ho ase be wie che na si ne pa kon so. Ma me de me brɛ me ho ase. Ba me de ya ho bra se de ma me fa ne kwa. Ene me yehunu ne san so wai. Na no me adom a chena bra. So ati. Ne ma ta be sere kwa. Yo, ene ne na na no nko. Ko nya ba ne me ko. Ngo ya kwa ai. Eh, na zo gbeja no. Ko ya kwa Ni o ka ba se mo. Papa wasem. Ama de ne me ko me sere kwa. Ne ne na no nko. Nya je ne ne. Eh, tuwa. Na de na wa no je me an fa nsi wa ma me. Ma me na ya no me no ajane. Ma me na no. Ya no asa ba wai. Ne na no nko wai. Ma ti yo. Ya bro. O member. Me pia papa no mo bi. Ya no ba. Member. Oba a wo so ka che no se. Why? Ore baba han. Ore baba han. Ya baba dia o go baba han sa. O de baba obi. Ai, tu wa na na. Yeah. O ye lo ye.
wahuna wahwɛ wahwehwɛ na huna nze ɛsɛ ɔyɛ ebe ɔkɔtɔe ɔyɛ ɔkɔtɔe nti wɔyɛ wɔ ɛna ohuru gyina ohuru si kwan so deɛ ohu ɔkɔtɔe yɛ wahu si wɔyɛ na da obehuru gyina ɔkwan so nso ɔbɛde ehu ogyina bɛ ha bɛ ha ma me pa na ba o nipa bɛ wɔ nipa nkɔ wei ɔnkɔ ha ɔnkɔ ha obetumi ada ɔbɛda so ha no ada ne nkyɛn bɛ ha ɔnkɔ hɔ ɔbɛda na wada ne nkyɛn wonim saa deɛ no sɛ ada oni papa da hɔ no ɛna mɛkyerɛ na papa da hɔ na papa da sɛ papa da sɛ na ɔsɛ na ato so yie wu sɛ